Fie metena say ya me producer ya ajiman me ofa ya mo afrimpon me ma me hajia Yasmin ni ye hwese asomdwe odo kroye ne nkabom ebedi hene wo ye nyina yasetenem asase na obi age afri wonsem ana wutimi fo bi akoye japade wa asase a sabie so ukita enkrata ho ana ade bia etete o fansa asesem ho de bomode ne fa beto yanim e wo kotokofie ha ne nhwese ube ye beboa wo ama wasomdwe nso adimum aware nsem de ekoso wawariem se be man hwe nkoda ana oba nso ne ani ode hwe ne ma no ne nyina fa beto yanim ne hwe se asomdwe ebedi hene wo so wafum obi fadie nti hu ba bia ode udwa to a efa brai ne ndi wanim ne nkodwa to ese fota se de be ya ye nyina ye betena odo ene nkabom emu busuya wo hoi etese kwaye wo ba kira eya na ye o se nwua ne bubom opiri hu ana hu se bia wo ni sibrem be na wotwe mienu miensa ntem etiefo ye hwe abusuemu nsem a eba ha na me maame na me papa na me nuanum se ni eya na enwamwa pa ebi wo ho a asem bi mba ya na bibi nsi ya bebuo bi a ye na nanom anwe to ho na ya ne ye nhyeda enwie asetiye ne nyina ne se asem no enyanto na ebinum ka se sanka wodan a wo se ekwan no etene nyatene na etino na emum ankan wo de ansai busuya te se kwaye eyampa opiri hu ana hu se dua bia wo ni sibrem wo busuya ne sade atete apansama kodru bia no bomoden ne fa beto yanim ne empe ne pu masibrem ma asomdwe endi hene ewo ye nyina yasetrem entina ho mo bi nsisiw enesika ho odin enso to nso efom adin ye eti kakra wo benya no de kopa asase bi a feso obi mfa ne nimdie anane nyansa enji emfiri wonsem ni senti ne yeso de wo kopa asase a ye nji sika ento asase sane se ye ni asase bi a ye ton dabi ye ni asase a ye ton enso sa wo de wo konya bi ebi ase abena me na madum post office nche ho bi so oton asase ama me wakase amomo amie ni ye nyina ye de ye ni adi akira kohwehwem se ampa asase a wususu se da post office nche ho no nye obi dia enkrata asam no so edimu bibi sa na meka ana se wato awie no na wo hwe na se niema bi kona wo tirimu ntire wa de beto ye nimu enu so ye behwehwem na asomdwe adi hene eto de bi enkrata asam a ye ma ebinom no ebinom ba ha na bisa ne se na asase ne krata ba en wo yi krata ne ma wo wi ana ye ma hyew wa utimi hu se ni paisa bia so wako school kakra ni nim de wa animu kakra enfie ne wa animu so ye bu na fa so eno na ugina kajetia ni asensene semna ho ni de ahya phone cover ho ni de adane phone ama obi no sa na bidum ede nsase sem no so obeye scan obe scan document bi ye obi dia na aba pepepe ni de udin ahye ho ni de photo atim so ohene na wo sa kro ni so no ni signature na ehye ho ni mpanifo anana tena nkonwa num bi edin so na ehye ho enti wo behwe agiman de na saa na tie wo behwe me de wo behwe hagi ade saa na tie na so wo de ne de obi besie na endimu enti ne ese asase ho nsem bia no fa beto ye nim ne mo ne ye ma no kre ene nkabom endi hini sane se okoto asase ne aju sika wa bra nkrata ne nye ana asase ne kre de kwama no enna ye ana se obi dia ne yakofa ma ne ha eno na assemblyman ye agima wa ye assemblyman a promotion assemblyman or ye criminal very very criminal promotion assemblyman odo o maame makoto kwan ama will be 2.1 billion or city 210,000 Ghana cedis ene a promise assemblyman obi ahwe ne ye na also we assemblyman wa promise what ya tun ya bon krata to so sekrata no o de ba wo di sika no ya ma abosome ba miensa asenan be ba betwe sika no ye de sa kunya na ma eya a promise assemblyman meme so all kromfo na rawo sama ewom no say bread drew ye wose ye man account number bibi 20 mimba no on fasika ni ntum wono o ma be ni nyina ye the account number na ma wo mum and na ofra o ma mumfa apromansi assemblyman wo wakumas mantem potem hanko ade untimi ndwane na nipa bi say na ye so onya assemblyman ton asase wo ye kromfo pa
a promasi assemblyman besine ye frawa o mediskani tu wako twa kwan e de ama obi agye ne 2.1 billion asase a wonim ho hwe ye frawo maami a no wa ye said ye wo wu ani won so ya osema my account number a promasi assemblyman wonim de bank wa pedade eche ya mama homa tenten na mo amode akekere mo ho a promise for mama mani nda won ma hwe dan amutitim e na assemblyman amayi no obetonton wadi ni nsa ha no oya no kofo a nke bra wo je account number no ni ye mo a wo de sika no nya bikura fateku ana asempo atum afede ye fra mo mfa nyame ncha de obi a kire ba bi o ma me ne hye ene ba bi o no nso hye na ye pe ba bi anipa woni ya beso mumu ye mammo dem ana afia mutim ne ma me ne di ni sei oba ye kra wo so wasan ye hima nye ba bi antimi nye sa a promise assemblyman ye ma wo ne nyame de che ya kopemene na wotwe se womba wa wo betu hu ade so sense nipa bi se no wodi domani ma enye ye wonka no kre wachinchim obi nsa agye ni 210,000 Ghana cedis quantity sika no 2.1 billion all in the name of Sebekot Mawasase no wakotwa kwan dia manipa no faskani bra wo tomrade na watwe mienu atwa mu so sre ye ma account number ne fatum ye the account number ne ma wasika number oh meba no wa fragile na wo to ananse samo no ma me ni nyina ye fra ma me na wo free hospital wo petu yade a wo petu ye ma mu ne na watwe pepepe a promise assemblyman oba ya wo si ya body wa afidie so wonte no ena me ma bradu fiem so wo kromfo sika na wo je ya wo fra ya ye de account number ma wo a wo so de nipa ni sika etu mama no bepem na wadu mo phone ye fra wa wo mfa ye de phone fro na wo ti nipa ni din a na wakate wo phone no a promise for mo mama ni nda ho na assemblyman sa wo to ye bronio so ye frigato ekoya wo de binum nam so na enye enyo enye eno obi was kakra bia yeso o meye o medin edomanim no kwa na ho be na assemblyman krono fita na wo bonipa assemblyman ton asase wona wo ma me ye ton asase mami ei oba ye no se de obeka wasem mehima nukra bia nim ye hwehwe wonya hima ba bia fasika ne bra enena watwiase yanti asem bia afrim ho a mu pictures e be nante on social media platforms ni so nyina ana na mu body purpose aden na mu body purpose obeti abrochire titi ni morem anya sika se me pe bia am di mitiri beto no akotwa kwam e di ama no ei no so nyonwe bo ye to asase assemblyman ho aden wo kromfo sa sankofo we na no ofe ka no wo so o musua ni nyina no o musane o mo ma me ne o mo na na aboso abrewa ne ko hye adwaye a o di nso gu ni hu an wa ko sane na aboso na bag odi kodwom ni wa ko tum to onyini ni na afi wo ko akesiem wo kromfo Ajima Ibrahim. Amidu fi mo fire. Aya asemo nsem no edoso na ye bechia yetifo. Na Amidu fi ejana sokko wani abe. Ajima, na mo ye na so mo di nipa di agro. Enyo ha adwen. Why you ho assemblyman? Me se nipa ye di o mo di anim no ho. Ena o mo ntwetuo nko yikro no go bi. O mo mfase kan o mo nante anadwo. Wana wona ti wodi wani maso oboa meboa me ayi kwan ye besi ajanan bia nanso no ye comfortachi amoa ne sa ha no adwene ne pen what's the etimi nsunu mu kra ne say mama account number me di tum ye hwe ya ye fra wo mfa na woti a promise so ye assemblyman atayi o se ye atayi ba fie na promise assemblyman kodem wodo o maame no e wo se ye wo mo ba fie no mo kodem Ajima Ibrahim yo Amidu fi mi dase ensani bia na wo kan ye besre pa se ukoji obi sika na wunnim se ade na oji hu sika no unya ma no a enkonkoje because sika ya
assemblyman wakwa akɔgye sɛ sika kɛseɛ sei me hu bi da ɛna sɛ sika no ɔde ato nkɔasro sɛdeɛ yo hu sɛ sika no adu fi obi a wakɔpam ayi ɛde ahyɛ nipa wɔ mu so ɔyɛ assemblyman krɔmfoɔ na yɛ fra wa wo ba wo so boso hu de mama account number me de tum sɛ sia wajo yonko sika asambre bra wo gi sika nka nipa no obetima bɛbɔ ne sesen ba ko mienu bi ama na bagana wote wo yɛ fra wa asme de kɔto bank wonya krɔmfoɔ sika 2.1 billion hajia die na de sika ne bɛyɛ wo kɔhwini kura de nka difa ne nkafa sant wo a promise assemblyman obeka cho so wo asase anani bibi wo asase wo ton mema bredu fie me so wo kromfo hwe do bia fa ni sika ama no esanse wadada ya che waji account number agi odi nipa cross sika tu mama ne besi ne a promise assemblyman wo be ma yiwuti wa ha o kromfo eti ba me du fie de na me ka no edie ne besi nti a obi sika kakraka ase a ono no te abruchire awo wem na ono be pesika na ba na wogie ya na wadi menti ase o sika kese sei sika kura na bia wogie na bia sa oba bi na yare na bi wo te bia 500 bi afri so a emranti ahine ka se nyame fa na kransie oso kobusia ba o pe 100 cedis akwaji 200 na 100 na de beye no wo de akoye de o de beye na 100 aka na wonhia no de ato ho ne duru se nipa kro otwen kra na de sa afa na akoma no wo hu se watwe bi entinka wo ye tutukotokum ni no sa ne na nanom te ya se quantity race ne so na nkofo tutubotom anti tutukotokumfo we kan no ede we ye tutukotokum o kromfo a promise assemblyman wo kromfo patro mo penny picture na ma me ne fan to social media sisi a obi anhwa promise assemblyman said ye wo bu nipa oba ha obekasa ye nyina so ni video wa ha obetoto ni saja na bodwe se ye ofrio so ye den yu me se okromfo de oka ye nyina ye gitum na mama account number me de kotum ono o ma me no na o de ene nipa bone ni bia sori o se me ye ohene me ye hima hwe coffee bila se kodwobila woni nam social media platform egu ye nananom ni achia me hu fi no ewi ase sebie so sebie bru sebie kronto u fra santimemu ase enso otutuntuma ntuma na ma me o wa kira he oba wose mesremo mama mentuma nananom se me ngi bi mba kira wo mo ntimi mba waje a wo hu ni biem haje Yasmin ni masema meken waje a wo hu no ene chawchaw nyina na waje no wabu ni katem no de ko no asakọ buani pa no no wakeka nsɛm a enim afa akyea me ho ene ye che no wa ya akoda odene nsa agu nechi sabie so hu fra santimantam ase eso wo gu ya nananom hu fi da bia meka me sensa asesam ne niema e ba fidie so nyina no wo bekom nana we na nana nim hu hwe wo ma ye de ye hu abata nananom no omo na sabie so sabie bru omo di sebunu a ensem fatasa wo ti promise asra ye sengo wo begina ho se wo ye assemblyman akwaji obi 2.1 billion all in the name say me koto asase ama masase ni wo ko kire dipa na asase ni wie ya eye kwan mu asase baako ade na wo kronfo sa wo ba be patwa wa ye bibia wo wie ya wo se ye ma wa kan bosome miensa betwa bosome miensa no so wansi ye hyeda ma bosome to so wanyi wuti wa ha ye fra wa se ye ma wa account number ena me kora se me fa ma me pe check we be pe cash ena agima se abna ye fa ma no na accountant de account number e ma no ye de ma ne wie ye scan number ya check da create me ko bank be mpredu ko hwese sika bi aba system na is slow sika aye slow e be ye high ye kwa sika bi anim afa wo fraud wo ma me na o mo mfa atayi wo so opie esa ne se omo mugu abonten no ewudi omudi bi no ebi mu ya kromfo pa we a promise assemblyman de wa ye ya omo che atayi wo no o ma me omo che atayi Opemsuo radio 104.7 ena etie for masogu so amudi a promise assemblyman won ton asase mani nyeye ti asase na waje obi sika no me se na ne twedi ampon mo de che ya na watwe se ne sika namba ubetu ho ade so okrom a ye mani pa boni ni an nsa ha no wode na adwene bokro no agingofo sika embedi dromanim we di papa wa ho so emse sika wo kwoto ye no de ye campaign tete man krofo ane ye to man no nipa we wuti bi di dromanim Ghana de sa wuti
timidi domani mani yeye comfortachi amoa amoa wi konfo amoa wi konfo comfortachi amoa atayi abedi echire ano no na di atayi anim se de waye die se menyini se atayi boni a wodi e na kra menyini se ne sika no esusi na dufie se de wo ka no omo a wo dam ne omo nam abonten no emra no de nyanche wo mu nti obu ho a wonam na mo boni a odi no o chen wo omo dam because omo dam dufie se busa no de de ne ko wie afiase a obu ho a kom na de no na menkan bi wo kotu a okonya aban amane dufie obia ne ho a memfa se promise ne kura kwan da he obi o ho anu onima promise udu oduomu aha no angoma so aha na domi abra apromase okromfo apromase fo mo mamani nda ho na ayi ofrijato no okromfo otonton sase agree kwanso a promise bin so agree ko ba won de odomi abra promise domi abra na ukoho na ekwa be ro fa so ayeto abama no na me be kan on se mamedu fie maka sa asem we se ekwan ye fa so a ye yi leaders ye political leadership ho asem na me ka ho asem sa democracy na ye ka ho asem no democracy ne du fie nya de se ekwan ye fa so a ye practice no enya sa na ti ye die ye completely monocracy because they say ne die wo sika no ene ye to aba ema no obi wonim die se den eboa manfo se den na oni sika wo gina ye to obi nso frɛ ye ntie sɛ ye apromise papa adigi de ye wa ma la adigi wa ma se ya so ma se wo ye wa ma se me da se family da se so ma me do fi said ye wo kan ekwan a obefa so a say wo ya ye beto aba ma assemblyman no enya ade se eda fam saa wo enti ye busa se ye den kra na ye koto aba eyi obi a wote sei because ade a waye no ye ade bi a emmoa na sebe eye promoase for ogu omani mu asepa because enipa nya gidie ewo mu na ye to aba ma wo se ye kandifo a na oyɛ saa na enukure ni ntwa yi because ope ye president na onsan kanu a wono ne enipa a wosi president anamu wo local level etio nana akufuado nana musini ene apromase assemblyman wahwi asase asan kobu obi agye sika enti se woyɛ saa de a na wo yɛ se ni wo se ebre ne kura so na wa ankasa no udibre as assemblyman no e wo se wo de dey eto because now nka won krofo ni nim se sei na obeya menyi ni se ka ye de mandate ye dey ebe ma wo eti se de ye ka no ye asem ba ha se ya abotre bia esefata bia ne ye benya ama wo na emo se ebre no so na wa ni hu ni a anhwe ensem a ade ekwan de obefa so no enye papa se udibre ekura wo no ese ye kan woni gu ase a ye beka se ye hwe na ye chewa ye behwe na ya chew nti ade a assemblyman ayi asamo ba bagi atum ya bokrata atoso krata ye boto so no ebre aso apa ho wo mpese wo bedi uhuni fasika de brada wo frɛ me a wo se me mfa ma account number na me ona bo asma wo kan die adan na ne wo ntimi ma wo nsoma wo bi ana se me kura na mesim ebagi sika no a matimi atu sa na mo wo se da bi fa number ma me fa ne de account number ye dey e ma wo ani se system no aye so sa be se na what down the line besine me so ye cromfos so adenti na wo se dey e basa intermediate de ekoi de apromase for started the messages ba was say wo ankasa na assemblyman utimi resign honorably na bibia etotwa because enya de say na mibusa say assemblyman so obetimi aton asase ama wo bia na ya asase a wankasa wato
ena bi a ho kyerɛ ana bibi nti mo to tonsa se elkwan so dwebo edi ama obi na mo dwebo sɛ kwa mo fridge to akobu fa assemblyman sɛ okoton asase de enukre ni ɛyɛ ade bi a enheda emwa ya crop dodo okre ena edi kan ya ye de na assemble afidie so wose ada ne yabo ne din na wo ye papa de so waboa ma kon ya ye wo ya ye ne yabo din anka wo mpe na de wo picture de da ho apromase assemblyman me cha apromase e wo domi abra enye agreka sem na ye kan me pa ho de se enwamase ho ye wamase ye ka apromase ne ma me ba ha wo so wo ye hima ye hima nso a wan kire ne hima ne bobre du fie on se sa asem no ena me gidi se ema enipa na odi sika ne ba ni nya gidi se na hima na eton because o se na hima ba so ya assemblyman enti wo bi wa burukyira sa nhwehwemu no enya ade se obeye enti ohima kra oye no du fie asakwa ko bue page foforo se onye ohima na opesa wo hima so edi kakra ka ode to opesa wo ji obi sika bi eso oye ohima enti na obi di sika ma wo no ye pese ende ye se apromase assemblyman enka wo wodin se de enka bo din ho ban yo na wodi wodin ni mom na puni pa faso sisi nipa wo se wo ye leader ani pan shows ye hia bibia meka nkyerɛw na obi di sika bro na kokacha assemblyman se me papa bi di sika bra me gyeto a wotwa ho ose ayira okosusu wasem papa bi wo kyerɛ na wonya no ye bia apromase assemblyman o wodomi abra Opemsuo Papa, did you really have to free? Because free don't call. You. John Black. Assemblyman, assassin. A bit near Basse, India, a one day. And yes, a pound. A young Naturally, a crime. And assemblyman no only you because what was us here be you can say what a and what they about the planet no when the Jesus assassin the ocean no one see dear and what all we are she can announce no man ko pa any all when we say beyond the born charge say e be we an assassin na be kisa na kwan no and ama and so no aba yo prono you me da say haji abrem ni enkoye ni yo me cha etifo anopai mitumo salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ewiase edin enye mrese benya japade haja edin wo hoyi eye japade obi besidan etimi dwirigu ana edan wo ton ma obi obi timi wo ka wa ton aka ne sei japade a esombo a edimu ye ya kanfo edi eye din ye to ye pie ne eso ye wura nananom ye free na fidie so a na edin ne kura abie kwan amam udru baby mene haja yasmi say ni say haja anti tena se wo de ameche ti edin ye ka japade esombo edimu e wa santemam ana wiase afa na nyina eye din wo kura eka wo jadin pa eka wo jadin boni eka anti na make se wiase obey ye effort anya edin no ya de bi emodu enti aya futuo na mede ma sabi ye mpanimfo bia nyame ama wo makwanya ama wo mabeduru mpempenso a wo ehwe yeso se obenya din no ebo se obo ho ban wa prayer babenya assemblyman ebi beduru ba bi no akwakoye parliamentary candidate na odi ko sade yewura mahama yeso prayer akoduru suri na se sia no obo ho asika kra bi wa mawudi eya besaidia na eno no enya dia efata sabe ye nipa bi won ma ye boni din wa fidie so a ni kromufo be frɛ obi a be frɛ ba be body din boni na chese wo se nipa na wo honom no wonya ade papa eni nti no sabe wo ye pani na se ukuta japade na wutumi nti wa hwɛ yie na wo ajapade no woni bi na wo de kokɔ buo bia na say akoye dinseye samre we say ebia obeye den aprea kwa animu ama
parliamentary ndi de keka uso wanya bi yesra won fa sa ekwanya iso a me de me di tunifo yi na ommodin emeyi sika ne mfiri ho na ne din ensan yesra na kroma de nipa nyira se wo so ye pani na se wote akonwa so na wo de ho besiesia wo den adako haja na me se promo ho promo se for de na omo hu wo ne ho ayeto abama no na asase no tonwe ya wo titi sika na obi ho no ma oba be pre akonwa wi a ho na akonwa ne din no ebia nipa no wo de ba be ya kesesem ana wo samre na nipa ba be hu ni suban sabe ye so oba wo ne na twempena na wo so peni suban hu na wo agi se wo de ne ba wo dem eda be ware no aba be si wo dem no sa da no wo be hu no oba akora oye afa na obekire utumi se ai mesoso minie ene ya shamekawa mini baabi akọ yire ne me benko asese sa tabu be fesa na won ne twempena wo hu se ai suban no eni nti nipa na nya akonwa no afa na nitumi aba afa na ono so bekire mo se wo dibre eni na masa ne ma no etimi esie ti esra ye mpanimfo mo ma ye mo ye din ho ban na ye ndo nipa na ye hunu nipa mbobo so ye pania umma oyonko enko akoda adwam eni timire me fi se sa na wo se ye mpanimfo aka ye nti wo ho asam ye be ma wo mo so atibie na wo ma hwe wo ho yie na ade a enye nokore de memfa ma unua unie japade wo se be wo japade na ye nipa no so ya niema bebre se de ba no ye nya hwe yie se wo to ade wo assemblyman ho a krata ben ne da so na wo hene ben wo de wo call no ho a wo ye change of ownership e de ma wo ni nyina wo se wo hwe ya na times ya ye sa kwadworo na yete ho obi nko ye mra wo to ne abe wo fake afedi wo de bibia enye ye zika ene sika kodi obi botoma ya na duru ba bia edin se ye be sa yi sika naba nanso afidie kase yi so de sika we do me abra promise assemblyman sika we obefe we de ontimi ni obefe ya hwe na me mejai ne fre from mejai ne fre na won ne ma me na fa kire de fra agyeman no ma ye din me de mani na ehwe ade no mo dim de ya yegu wo mo chi a kene yo ma pe wo besia o chese mi woni pa won ka no cresa promise assemblyman so ni pa wo ba ba ya ko to asase ama wo bi ye di buo ma ye kan so a na o betoto ayampia ei ye no ne say na ambene crom 4 aja ye ko ye nim that's respect ebusia for me mama kwa ba na mo hote say yo madam udin dey say ben fidie no udin dey say Mavis den Mavis aka wo free krobe so pacho me fi western of but he said them tibu food western north krobe so boyin so show dey na dey wa be fidie so anope pacho no pay dey boko me ni ore bi efe no Samuel Adade ye wari 2010 e western of na fast 2012 na ye wo ye first born ye wo ye na adamfo bi beton aduredi kukoku so ba na say aka obey dey no ho fe nti ma ne ntena kura na say ama metena kumase na onko school na so on pedan ma no pedan no say dan ye 15 million na mse ne boy din nti sa de na on fan pe plot mum 2 year na say ne na wu ni card better plot na ye keka ka na de gu nti eche na say o si wanya bi na 6000 na mse nti on pe ebi o monte ye so no ma adamfo bi e fe ne Thompson ehwehwe ebi wo trede e maaye na obesi medi misika 21 million man so me fa beans nkate ne arade okumase ama ba beans amankate ama no so de asoso abeto plot ye di sidan na me say okay Opemsuo 104.7 na wa frɛ me Mr. Opebusia 3 million man amba de na ma sende no me won kwala me ye adwuma me nya apprentice a ogiska na o say ye sidan no de abesoso me ofa kro sidan we ye krom ka chem say me first me soso na onye one room ma me ba manya bebi ada me ka che na o say mfa nko na wo obi a ye sidan okumase ulu si kokoso wo for sika so na dan me si ai de nya no manti na me si
Inti ye woman na 2015 yetuba kumase ewie dan yetuba dan no nim so bebu kwase nti wa mechira me da me mba ma me wo boase na me ba ha se o kumase nti me ba ba bi dan ne wo me ba ono ankasa nkwakire me o obi na mam direction na me ko dan no na me ko hu dan no na me dem sa mechi sa ka boase nti awale na gu sisi a me kase ye ja awale ye ncha dan no fa me chefa ma me a o si 2 bedroom no de ba me ye si dan nso 7 bedroom store mienu oncha no family de mama ya o si 2 bedroom no de 2 bedroom ni so de mama nso a onye pepa nto so mpo na nya dance na me fa nante se 2 bedroom no menje nti won fa bi nka me hwan ne store ba ko so pepa ne nso a 1 year nie e maaye nti akekere madwen kakra nkola no so won hwe wo me ana me hwe wo nti na me de ne duru ha no pe bone bi anim jo me da se opanyini me mo kwa ba Pacho me joso. pacho na din de say Ade aka Samuel. aka Samuel ade aka. jo yo be me na wadaroma ufri krobeso If you western of Jema. jema Yeah. jema so say bi wo ayi kwan so We enche Jema, western of jo matia be me na de obayi kan nukre wo yo. Pamcho medamwasi. Say ya oka no the woman say oba no me ware no. Say ono di kan bo date. me bisa say nukre wo And okra ni musa. na eti say nukre ni musa na meka no. kra Nokra wo bi mu. Aha. Nokra bi wo mu. Aha. Yeah, nokra wo. Nokra wo na mo nkyere mu. jo Say the oka no aka nsem wa hia ase no obo date ya ye de ware. And I say ye wo ye ba do he. Pa chon pese oka ne bi. O say ye wo ye ba first born no. And ye ba no ye wo no 22 e na oka no enokre. Nti o say ye wo ye ba first born no. And mba be fa duro kumase. Pese oka dia de oka ye nyina wante o se madam fo no ba oba enchi ho ana oba jema Oba e Jema. dro bleo na obehu akra na se ne ho fe nti ye ma ne ntena ho nko school na o so mpe dan okumase ma ye na nkra ne nyina metena kumase nko school mpacho ho na pese yeti sem se wiase sem se bibia krata ho nti ebetuma hu on se yaba no ya 2012 August nti ebetuma hu time amede je plot no ene date ya ewo so se saa time no a wo ka no on so say ye wo akwara no ama madam fo bi ba ho ana odi aduro bleye nti ebia time wo be hu akwara akwara ho sha akwara na anyini ebe 1 year na 2 years na wo be hu akwara no e na wo kan say oje plot na brebe mpacho me ba wo say na ya wo akwara no ama obi di aduro bleye nti odi aduro ma hu say mo be ho ofe nti ema mo ba no enko school wo akurase na ma enko school wo kuro nti saado no se mba beto proton eno kure bia ni proton am to me paper say oje plot na brebe proton me 2010 2010 jo nti do kan no kure bia ni e do kan am say etisa nti me proton no esi dan no se na wo kan no nti me si dan say 2014 ho na mba be kire no edan no wa na wo be kire me am say me kan say omra mehwe bet na o manti oba be si madamfo a me ma ne hwe edan no so si ye no na oba beto ne na madam for ma gay ba kire me bia plot no wo be sa abram class na me wo ha na nti ye call ya 2015 na me se dan no ba be ya duro na me se nipa betum edan atenam nti ye nko na ye nko tena na ye ba ye me se me na ye ba betena ha ye ba ya me de na se ho na madwuma nyina wo tena me di akwane aba me ko ba sa di me ba bia ma kire ha ba bo so mi na me ko bo so mi na me ko se ho na madwuma nyina wo nti ye wo mo a edu baby na me kan kire se ya me se nka na ko si ano western of ekoko nyina wu e won so na me disika nyina free ba e me de to aduane se si ano ha me ni adwuma bia o ha ndi ye nsan kɔ na kokoro nsan kɔye na ya me aduna se ne ma kɔ yi a se efifie no de esi wo na ye san aba e kan ye o so on de on kɔ bi nti ye kan de be ye yi a na che se ai on kɔ bi na ndi awaja le nya mu nsɛm na me ka na fa nse awade ne gu ye nti awade ne gu no mpanimfo a omotena awade na so krom ho mpanimfo ye Jema ho no mpanimfo ne ba bi ono so firi no ye boye nso ho no mpanimfo omotena awade mti gu awade ne wie na o se o gi fie ne bi de me ka chen se fie ndie me kan mpanimfo ne se e fie ndie me ma no because of say sebe mba be wade wo no o mi se me wade wo na ma do ye na si ye nti a aware ne gu ye awade gu no ana me kire se nse harmony adwuma bi ha nti am se ho no mo no mete no koku adwuma na ye nti ado bi na kwese nti afe no so sika akra bi nyefi koku me no na omodididi ti afi
kokuo no nyinaa wuye nti na top mu no yi na ano ɔden ɔm sɛ kuromu abra abɔden nti sɛ akurase nti meka sɛ ɔma yɛnkɔ baake kakra na nkɔ yɛ ahoboa na nkɔtoto nneɛma yie na yɛnsa mmra nti yɛkan wɔ sɛ ɔn deɛ ɔnkɔ yɛka deɛ bɛsi kɔmpanifoɔ no nabusuafoɔ kan ne deɛ bɛkɔ ɔ sɛ ɔn deɛ ɔnkɔ bio na kyerɛ sɛ na mehwɛ ateetee nneɛma no ɛkɔ so na mene kɔka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ deɛ aduro nneɛma mu ayɛ den ama me top mu no yɛmi yie kora na deɛ si yɛ light bay kora ka ɛdeda hɔ no ɛnyɛ asɛnketewa nti ɔba no mɛma black na ɔsɛ wɔma nti mpanimfoɔ no nti yɛka yɛ no mo sɛ ɔnware bio nti mekɔm ka kyerɛ mpanimfoɔ no ɔmo tan awadeɛ no ho sɛ me deɛ menyɛ ma nwe sɛ megyaa no awadeɛ nti ɔmo nsum me ɛna mpanimfoɔ koraa sɛ yɛnka ne saa ɔhu bɛrima wasum wahu ɔba a wasum bɛrima pɛn nti yɛka yɛ na ɛwɔ sɛ awadeɛ no ɛguiɛ ɛna nti awadeɛ no gu wieɛ no ɔmo sɛ ɔsɛ ɔbɛgye ɛdan no bi nti meka kyerɛ mpanimfoɔ no dade sɛ nyame sɛ yɛnka nokorɛ sɛ bi na ma wɔ me kɔkɔ afuo dada mene mede kan ware ɔba a adɔ kɔkɔ afuo dada ɛna ɛmu sika na mede bɛbɛsi dan no nti ɛdan na meka sɛ mema no bia nyɛ bɛtene mma nom deɛ nkwa no wɔkyɛ fa wɔ mu bi meka ya kɛdo na yɛ wadwene anaasɛ saa mem ne deɛ me meka yɛ no sɛ nkwa no deɛ sɛ wɔ yere panyini na ɛyɛ kɔkɔɔfuo no ɛna ne ne gyaeɛ ba mu gyae na wɔnsii dan ɛna na magye plɔto no a magu so ya wode wɔ yere panyini ne gyae abrɛ bɛn yɛgyae date no ankasa deɛ mentumi afe mu deɛ memfa ne sɛ bɛ afe mu ana sɛ mede ware wei no afe mu a memfa no dabi wode wogyaa no afe bɛɛ mu date ne pɔt deɛ mentumi hu sɛ meba ɛnyɛ bi a date o ebi afe 2010 2013 20 ho ahwani 2010 na no 10 mu hɔ no ɛna ne wei so ware abrɛ bɛn wei yɛwale sɛ 2010 November mu hɔ November wogya afe na mu na wosan ne sɛ 1 year ya na meware wei nti yɛgu awade no wei no ɔse wɔpɛ dan no bi nti dan deɛ medeɛ meka sɛ mema no because of say ada opɛ sɛ ɔkɔma yere panyini ni bia na ma da me pan deɛ mehyɛ sɛ ɛdan no yɛ mema deɛ bi sɛ meware wo no saa bɛ ne sika wo mesɛm kakra na kokuo ne wɔ hɔ nti meba ne kurom baabi ɔno firi no bɛn so ɛbɛtɔ asase ɛtɔ anwea gu so ɛtwa blocks ɛto floor level koraa mɛto du 4 sɛ window level a na megu so a mesi ma no ayɛ ɔno ankasa de ne kurom nti meka kyerɛ sɛ ɛnam saa nti no mentumi ɛntoa so ɛnsan ɛmfa ɛdan ɛmma no kumase dan no bi na ne kurom deɛ no wosi wie na meka sɛ yɛsu du window level ɛhɔ na awadeɛ no guyɛ nti meka kyerɛ sɛ mabɛtɔ plɔt wɔ kurom mema dwen ho mabɛtɔ plɔt wɔ kurom ɛyɛ ama wo atɔ anwea gu so atwa borɔ so biribia mgu so a mesina sɛ wo sɛ wɔnware bio na sɛ wogyae deɛ a mene biribia de bɛma wo bio ɛno yaw na wode kaa saa na wosusu sɛ ɛyɛ mbra sɛ deɛ medeɛ sɛ menyɛ ma nwe sɛ megya wo na sɛ wo sɛ wogyae deɛ a sɛ kyenkyena a mentumi nka sɛ nti sɛ wɔka sɛ wɔbɛware a wobɛware no bakyɛ wode ma ɔpanyini me so me deɛ ne hia me sesesei ɔba sɛ awareɛ no yɛdeɛ ha yɛngu awadeɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛka mo bɔ ma wobɛgye wɔ yere wɔ sɛ ɔba wo mmra saa wɔ ho wobɛgye wɔ yere sɛ mene ne wɔ ma miɛnsa wodɔ no mene ne wɔ ma miɛnsa hwan na bɛhwɛ nkɔraa no me sɛ wodɔ no medɔ no meyere no fiili ne ɔho medɔ no paa hei maame bɛwura kakra bra bɛɛ ne kakra ma me ɛsɛ asɛm no agye ame deɛ maka wie tobo asɛm no baabi a yɛduru no yɛwie maame wowura sɛ ɔdɔ wobɛba a wayɛ krado hɛ wowɔ n'adwenem adɛn woyɛ nimu kafiri ni a yɛntafiri yɛ wobɔwura nnipa adwenem ɛne nnipa da yam adɛn no wɔboa adɛn ɔboa because mfa sɛ wo ne me nɛte yɛbɛtena kumase ha mebie shop wɔ ha menyɛ adwuma ba ɛna yɛyi nea kabo ne yɛyɛ mempo na mekaa sɛ aha sɛ tena no yɛnkɔ kakra na yɛmmra bɛtena sɛ asɛnsɛnsɛm bi kɔ so na mempɛ nsɛnsɛm bɛn saa yɛsua deɛ nsɛm kyi ne yɛtia mene ne wɔ kumase ha no ewiase a mewɔ adeɛ mekyia ne sɛ wobia ne bɛrima te na yɛka sɛ wakɔbɔ adwaman ɛwɔ wo kun akyi mempɛ saa bɛt saa na ɔno wɔde ba mekɔ adwuma koraa na mempɔn yɛ ɔtim ma ne ba pon adwuma na meyɛ tire ɔtim ma ne ba pon adwuma bɛtena hɔ ma kɔpem sɛ mepɔn ansa na yɛakɔ fie anadwo ansa na yɛakɔ fie kyɛ sɛ na nneɛma bi ɔyɛ bi akyerɛ sɛ ɔno ɔse sɛ ɔba ɔno te na ɔpɛ sɛ ɔgya awaleɛ na ɔstate sɛ ɔgu w'anim ase a na kyɛ sɛ awaleɛ no ɔnwale wo biem saa na ɔde yɛ me ɛna meka kyɛn sɛ mempɛ saa nti yɛnkɔtena no hɔ a wɔde ebia no a suspect ne adeade bi ayɛ dɛn ɛmma hɔ nti yɛnkɔ na yɛkɔtena hɔ no ma bɛyɛ 2 years yɛkɔ fam 2 mete fie menyɛ hwee madam deɛ meafa m'ani so no yɛasɛm ketewa
ye didi ma na mka che o se wo mu na ka che msa na ye sifie okuma se na ye te ha de nti ye nsan kɔ na ye san baaye ye san baaye wo hanoma na me ye san so san kɔ obiem saa 3 times ye kɔ 4 times ye kwa na mka che o se papa ha ya san ba ne de nya de o ka se nsan kɔ kuma se baka me san di wachi akɔ because me kwa me ho kyere me dodo me mpaboa a wo mpaboa na me hye mpaboa ntimi tu asole mbe bo 3 months na me nkɔ asole da me ni atade me ni pants andi wa kra mande ni aka ba ko pe ni turuma tete ntimi no tena na ma steady emile me koda na me si ata ye doso anapam sola na me dwa na ma fa hye wa blase ntimi ye medwuma metimi atoma de nyina bisa no no te wo no se papa betima bamba gima na me chance ma ka se ata ntoma we me na mtoma na atade we me na mtoma me ntimi ye medwuma me nchekew me de toto me ho niema but wo ma me ntena fa ko nso nya medwuma na metumi ehu se ma ye edwuma me sika nia na bia de se na metumi ato wo ha ma adwen sa 2021 na menyem 2020 na menyem lockdown ni mu no me ka so ma me sika ko toto mba niema 1.8 no de ma me 1.8 no wa blase me ye lockdown de se no obi a ho kyiri no yeah 1.8 o madam na lockdown se e ba ya nchani na menyim lockdown ba ya na menyim po aka na ma wo ntinka obema me anko obema me ansan lockdown no kura aba nti se me ye medwuma nso a me mfa no ho ye ho menyi me matre ni na sa na oye ni siko de ma me bruce so mfa nkotom na ma 200 cedi so so ne wo miensa me ne wo miensa se me ye medwuma nti no me ncheke aha me ye medwuma nti ma me ntina fa ko na me ye medwuma o de me ko na de me ba o de me ko na de me ba na me si playing me nko biem na se me nko biem ne awale na ebia me nwale biem na me se me nka se me gya wale nkola me nsa me ni bebi ade omko me ware na emum no ho ade me nkotena obiem se se Richmond ko class 5 Eunice wa class 3 se se me den kora ne san so ko ho na school na san sesa na ma sa ade omaba na school na sesa na mo fa kacha o se sa ade ahene ma omo ntena kuma se nko school no ma kwan ya na ode omaba village e bi school ani aba o se me wo fatena wale de ho utu safo ne ma me wofa na mo fa se wonfa na no ntum biem ne yakotena ase ne yakogina na ya se ne ne be wo ba ma na tena kuma se ana se metena me se wofa menya de ma be san ba betena jema ha metena kuma se me ma na ko school no aye medwuma ne ya betena se ono so se an se wa metena no wanso de me wale ubiem ono a ye ho no se wo gya oba ware a wo de ne ko fikyire di nsuo kogu ne na ase wo wi ado nsa so ne bi na koma na busuafo wo de on sa so ne he ode ne waso me mu se di me akoma busuafo se on wale me biem be ma ye ote he ono di nsuo gu mi na sesa on wale mi biem se ma metena ni kromo de on wale mi biem e no jama wale ya yo wie na onsumi a osi woni hye odi summe onsumi a na onsumi chena ono ane wo fa kra hye ni kanti nsa onsumi akro se onsumi edan ya yesi so o mame na no fa se enya ne sasa nka mba impo no wasi fie wi anka woni kwan enka sa wo mame nso ono mbetena ye no ansa na yesi fie wo kuma se me se kabaka wale mi ansa na ye top plot no ansa o se 2010 wo to ye 2010 so no no ware ye enti wo hwe na analysis a wo ye dia ewie ya ansa na o wale me ye ansa na ye wale wie ye bibie we kran ansa na o top plot no no te ha no na upa fafun na fle ni krom na yebeka ni su akyerew na wonim ni su na so ko na ware na me ho na mba krom mi ni wani akakraka na wo hu ade ye meboa mi hu hwe na akoto wo na me koto mu 2 years pepe na me nu me hu so na wo wura ade na wanjai so wonya wale we na mame mpene so ntinu se me kofia na wapam me ade ntina na wo mame mpene so ekunya kra ma me ade na mame no mpene wa ware so mame se o wonkwala o mafo na me san susua ntino mpene mame nwale no na mame kan ya manfi se o ye pani o be na koko krachi watiti sika ma o she na dia na hui na ye mpa so nkomo ana na dia na che wo sa se o ye pani nti obetimi ahye me na da ache wona me wo obehwe me ma sa me twa wrong meat sa kra na ye dia nam na akotwa wrong sa no brebo ana sa ahraba ne ana ne nso no eduru ha ye fa bi nya se die ana ya pork burger Simon na mo pepa no papa yes wada Roma here obey kasa hana mguso kasa na obey nti em said ya waka na waka nsem bebre aka temu a oba ya mema ni san koye ofa se ka se yedi nsem wo yachi a afuna koyi nsem bebre aba em say ye ba ha okwa 2017 ya ba me ba bebie shop wo trade dwenchen ho e ho na wo ye adwuma e ma ne koye but wo ka se wo fa sa nsem na ba e di nsem bebre beba if se ko no a wo koye no betuma mam ni pa mienu no mba a wo flame nkofo man kan sa madam fofo mienu a me no amkoba e de beto omo anim se mompa me kunu chew mame na ade amaye ni me ne be ma bi call out nti na mantumi antena me ba nkofo no kuma se metumi de omo number mama friend say oh yes sir mani yi number ne mla
madam some mo pen fifi mu ah me dey me pay okay ensem ti na me dia why na wode dwa to akosi ni so or kosi madam fu why ne why ba kon okrum ha why ne why ba kon de Augustine Joe ba kon so de amo wodi mi san kofo no hey ba kon de amo Augustine of Augustine number 1 Augustine da kan we for Augustine number no okay for Augustine ya se mu afina mkoko for security pa ba me na me pese me no ba bet na se madam ya o ma mi ska sata me ba madam o de mani just na frɛ na me nya adwuma bia na me ka kyerɛ sɛ madam bi ko adwene fa me nso me mpɛfa akotena ti sɛ me yɛ adwuma nti na me madam ne nkɔ na me nkɔ fa adwene bi na me metɔn na me madam ne kɔ so ma me 8 million me no ansɛ mo frɛ me sɛ ma me 8 million o de 8 million na pa to bo fa number ne ma no o de 8 million ne ma me no na no kwanya me kɔ fa na me nsuo bo yɛ nti na me na proi na asɛ ma fɛle wo me kunu na me ka kyerɛ sɛ da me frɛ na danfo bi fɛ ne Thompson na me fɛ na me ka kyerɛ sɛ da Thompson me srɛw ka kyerɛ da sa me sɛ me yɛ ɔba bɔne na wabɔ me dwetire 8 million sika na hye nti me yɛ ɔba bɔne obi bɔ dwetire na wa yɛ ɔba bɔne 8 million sa sɛ ma fɛle sɛ ɛbɛyɛ me ya sɛ waka sɛ yɛ frɛ de ehia so ɔbɛfa mitio anti me your basense ni se wabɔ me dwetire 8 million a sika na sɛ ahye no kwanya me na asɛ me ni ewu to bu mame opanyine me mo ache na opɛ hello me mo ache o papa ya pacha ya hwan me pacha o midinde abnadu fie na ho te sɛ na na do me ho ye yo wada roma me wa hana ye nua be ma udin aka Samuel pacha wonim no aka Samuel wane na yiri Mavis aka so wada roma be ma yi kyerɛ sɛ enche pi na oba ne de ne dwa ato bi besi wanim sɛ wafa okunu achi nti kodwa ato ama no na ye pesi ehu sɛ nukure bi wo mana sɛ wafa okunu achi nti kodwa ato a ɛyɛ animanim ya na sɛ ya ache kakra wasi ache kakra o panyini wasi ache kakra na oba ne di dwato bi sa abro so afa okunu achi nti kopa cha oma no mbe bi na mo kuma se na oba ye se wafun mi kunu nti ni pa ni chew at wa chim si bia afa ni chia na bi ti sa se no bi di dwato abro se wafun ni kunu a wo wan bi sa na fum a na wafum no se oba ne be ma de me so manya yi sa na se mi se bia asetena mu asem to wadwena ankɔsa bi a oba ne na akɔbɔ adwaman oba ne nso asekyira nka nkyerɛ sɛ yɛ adwaman na wabɔ ɛna me kyerɛ sɛ mamisɛm ɔno nso oba ne nso so anka so wakɔbɔ adwaman bɛma yi so wo ka kyerɛ ne sɛ wo se wabɔ adwaman wɔ ha me ma ɔno aka ebi a na awerɛ fi agya aka ka kyerɛ papa yɛ Augustine yes I'm say anya boni bia no pay am wo ha na meli flame say o de ma ba FM station say niama 1212 bi ajapade e che ni no come in edu say niama de 1212 meba ana o de me ba say o say abusuya ya che ya jawa de na niama ya che no on ti ase ne niama na mantie ba ye kan say me no kan say 2017 me ma ne ba back to jema mama na ntena obi shop na kan chen say me kwana minim oba be flare wo na amo je ma ri amo e kan kire wo one be ma bi akọ out nti mo mpa me che onam kan say na dinti na asasem say me ne umi no kura mpo no won kan kire me na maka ne kuma say awo say enye no kure na won kan kire me nko na wa ma third person abam wo ne amo na ba be pass oba be kan sa asem no e kire me e wo me ho jima wo ne amo je ma ri abamo na wo ne baaye na me che say sa asem no de be kan ma wo kwa se asem se ya ese bia wo ka kire me na enye bia da fufu nyina na ese bi omote masimu but wanche bibi se bia jamama na bibi etisa but asem de minim se ye be kan wo ha na asem na amonso a asem be na obande ble ma be kan ye so afọ na ye pa o but me wa kire mu se bia wa fa wa chia na bi etisa wan kan okro na
Anchero. Dabi. Me castle casa na dia dia. Okay. Mpacho Me kind sa. metumi afre ba kono kan e be no ono de obeka. Na na bibi sa hello. Me kwa ni mo be sisi ani se. Hello. Me dem ono na kamera ne kasa. Kasa. Me se ono na kamera kasa Ana se kasa wote. Me se de na asem bi sa mutumi enso wa na kudu ba bi tisi no. Waka ewie. Yo, you besan fro bi. Papa nyini. You besan hia number etosu mienu. Esan say papa yi say obey ba ye de okan ya say wa fun mi kunu. Na wan se kire anka say ma fa mi kunu aji. Ti mi enhwe de otosu mienu ne bia no no de okai say obekan say. Asempoport na ode ma no mate. Asem kura no Haja brem eto kura etwo na mini bi ntia san se musa ko fa ba. Say aware de 20 bi ntwa sa. Aware de kunu ye de ga yankasa sa me ko fa wachi me tobo meba unsa wo de adanse aba papa na gya tum se dwato e because nto de kan no to unso obu o ha oba de okasema fun mi kuna na ebia na no na atia no opa yini me mo achi no pay Hello. opa yini me mo achi o opa yini me mo achi no pay Ba ya ni jedo. me pa cho na ho te say Ako ba ni ro. Jo adum ya me din de abna do fie me wo menhia himfie Opemsuo radio ano pay de me to a we ye wa wo de hie aka pa cho wa hu no Me dia no ka. me se aka wo kuma se Aka. ai Long line. edi be no Mai. kasa no Ke Amo Ya. ami o ka ban ka o. Ngo wa ba su ana aflem ti be nyama radio station. mate yo be pa cho wo te menka wone ne yira asem no na ebra bi ne yiri di dwato abesi woni wo bi so se mo nkopa wo kunu acha ma na de be na ode besi wo so se mo nkoka dwato no no se de no ayo okunu Mr. Aka no ne yiri Mavis di dwato abesi so se kopa ni kunu acha ma no na me bisa se na Mavis so ayo okunu dai na Mavis meka nchira so wa fa ni kunu achi nti kopa cha ma no yo me da se papa yini yes wa ko nyabo so se bie son se bie bro yi mframa bone a yenje achini se nipa mienu ayi wo madanse se eno tobo o ma badwato a se wo yire afa wachi nti o mo mepa chaw o mo se oba ne bai wankasa wasuma Mpacho em se the amo kan no ho on se nipa no enye no krenti ne wo ho so obo adwaman ni ade no ba wo kan ye no na wo se yehu sampa oba na bo adwaman a na ne ye so de ye wo no na nka ya ka bi a kire eno de me se me ba o me ba se japade na wo de ba ye no be me na to bo ma me kakra na japade no wo say mo 7-bedroom house ena mo 2 stores wo dan nanim no so kire se utimi bedru kuma se giteku gisempo agiteku mami we sika kro se fa be fa bro ne nkate adwia 2100 se sika no sebi eja wo pe ba bi ne wo yire ne wo made wo mutirato se bro ni ade ne nyina ambedru madam enye no kure da me on se asem na kwese mu bubu so ka no a on se me se me ba on se me se me ware 2010 o se bi bugu so o da me se ai mu twatwa so okay on se me se ai me ware 2010 November me ware 2010 November ana mi bie shop man 2011 to 12 mu ho asa mi bie shop kra yeden amano e wo ye krom mi si store dan aye bibia wi bie shop yeden amano ena otena mu 2 years ansa na me de yeden otena 2 years inti store no kwa mi bie kwa na e be 2013 mu ho ansa mi bie store no aba be bie de say shop kra man na yeden asati adwuma wo ye na me na mapon wa adwuma mu abie wo shop sabe na adwuma be na wo ya sa 2010 11 no kan na
21 2100 na de adwuma na o ya no kunya sa mama wa se unya sika no we pache o ware me foforo no na me nya nyensan ye nti na me ton kawuru me fa kawuru Kumase ha village na makototo aye na maton nti me ton ya me twa susu saa na me kitesika almost 40 million sana cash na me de ye adwuma na nkasa no asana cash na me de ye adwuma na nkasa no so ye 2003 nti oba Kumase no se meja kawuro no eton na menyem benya accident wo samna boy na mintimi sa makwan so biem na me discan man se da je na fa man 17 million man lolo fe so me fa kawuro ni bi me na menton oba ye no me fa ni nyina nti kawuro me ton na ndu ni sika mpo menya mfa so me so menya ni sika na me jaye nti oba Kumase no be ye ne ka sata no kita kia boa na ka ne kia no se obi tie mi wo ho aboa na ka ne kia no se oba maintenance nti sa de ya minja wie no na eburo bi sine nkate na ye ton wo no ma ebekọ na mfa na me so okay ne na 21 million na fa be fa biblia me na ene me ton ama me wo no na ni na menyim no sister no bet no mbie ma me onya mbie ye o sister no kwawe no ano no de aka bia me na me ye ma de na me dis 21 million ma no say on family na o me fa oba ya ahwe ama oba na bebisa na o ka che me say obi a ukunu ye japade nso say sika bedi me won ma na wo ye dede wa blast ka no so me mfa nya hwe ina de ye japade nkola ni na me kan ma no to mu madam me betena Kumase ha ye adwuma executive opposite me ye edesa me nya adwuma papa me twasusua 8 million me kunu we de bombo 10 million bombo say ma penti sa mo ka te asea nka asem we me frɛ no ma na di adanse wonya ya ne me Sir Monica ko me na makoyi wo bank na me de amansa je ko sande mada ne ma se udis kani na ma ne ka 6 million man fa bi antata de man fa bi antompa boa wo bu me kwasea woni me se me kwasea na hajia shedan no family am je 3 store ba ko che family am me bremai yo akita nkwala 4 ma be show mo a be pim sabli yenim no ya na du baby a o ware na be ma no wa ware pen a ya na times question mark down because I be man wa thirsty our ye pen so yeah de wa waka ne dan sunsun em so ba ne de wo ne wo ma also wa ware impression wa nkwala force no bia ne mame me na ma be wo tere ma be tena wo se jimia wo tere adan so and it is say oba no atante obi waka say e ma pa japade de bi sabe wa ba ware na se aba bewo e di amount eno kwa ye ni munyam kese oba yi ba odi ama na nya se bia wo mani bi dada ke bia wani be so sa enkwala no so asetena enti se Ghana mrakora na yewura mu a mintimi nka ni nyina kaketwa bi na papa antene ho ujai oba e wo mra wo ne na ba betena abobra se wo to asase no anim so to asase no anim wa betena se ama wa yesa japade no mintimi ni to de ntwene kora enti miminim de wudi ni gina ya kamani santiase se edra japade cha ya de wo be ma wo pe na wujima maninte wa se wujima nyame ani meni enema akọ achia kakra fi se ray wabetena onche wasa jiji ni sika wura dwumadie na udi emu udi num eni ti akoye se ne ho akodim no kra automatically e wo se unu de obeye e de ama no miminim de wodi kurom no minim se wodi ahye densa agya ma na de a yebe hunu de ebi asam ne yede beko because wo se wo to asase wasi dan wo so anwa wo so akodu lentil na se bibisa fine and window level good edami free ma say window nyabotre nti sesa japade no so ho de a na se mo dan ekoye mienu so ho anything ebi so woni krom ho mate anything wo se uja oba no kwampa wo se oba no uja no kwampa de di nka wona wawo wasom ama ni na ho odin bi aba wajapade mu ani nti wo se uja no kwampa ti ba wa bayi no medie ewiase yemfuma japade na wonko abia omfa huni mobo na de obehwehwe no pebi na ososo faja no kwan yo medase am se dia wo kan no eno anu eja wade sanse mo ya pie ho nti wo kan se ho no kan se obeje edan 3 rooms na store ba am kan se am se en kan no kure edan ma che bi wo ukrom amesi ma no no class on de on pay no nti chenchena me ma ne bi nti mama no 2 bedrooms akoye paper atoso na paper no ye kokoye no court ho no o mo ke se yenko san ye ma wona mo tena ase e kan ase me no o mo ko san paper no e wo
ye kuro na yemfa paper no somebody called typist and call court okay enye dua na se ba bia omo bo contract madam enye ho nti yakwa call court yakwa no yakwa me kan say nti me man 2 bedrooms ya ayi na ya to so wi paper to so wi na se ya man kofo no nsan ahun say ye no ye ntia adi say ni oh paper no yem say e ba be ye no August last year akabusumi mienu na afe kwata ye kwasan no say ye nte ho ye nyina ye wo ha so koba mekɔ match ayi o mekɔ busumi nsia ye mu mekɔ ayi so ko ye kra mekɔ ayi na me ka so ono bɛba ayi ni oba no e say menu apan na e ka ba me na me so ono bɛba ayi ni binti when they come friend bisa ne say obetumi aba ayi na no say ada yanka biribi na say anka me de bank ono sign na kono so nkɔfo a do mo yi paper no omo nso sign na anka me de paper no he den e ma no the paper na kwa say ye na ye wo ha no omo ampia mo bi ansan ye say ye na etena ase kan asem no say me se be ma no dan say no omo na omo nsan nti paper ande aya to so awi ono asan kwa me nso ma san aje mpache wo edan no nyeme me de 3 bedroom no ene aha de ni pe o ni krom nso ye si 7 bedroom kwa na wo si awie na wo si betini onyan completing continent mu ansa na o ware me no na ye se si 3 bedroom e wo fie nanim nti e ho no me ka kire o mo se me ye ho me ye hwe wo ho e ho awale na mba wo me firi wa me ye hwe wo ho bi nti e ho de wa mame an fa me ho na aha de ne ina ya manfrafo ne abehie mu wa ha nti aha de no ye cha na obi enya ne de ukuro mu afa wo de me so me de 3 bedroom me ni aso me afa na emu ma ha de ye nwie ye aha ye nwie ye de me furu maso enduru ba bia na aha de ne de ya behie mu wa ha na ye ja ya wa kana mu mati o ma ai kasa no obi afa na sam o nti bi se bi ye de na o na sam ye be fa wo kan sam a tobo wo kan sam a wo deny so wa masa adwato ano wo kan dance me nji obi a number mfre no saka meji wono ne de dia nka me nkoye wei enti obi antai obi achi wa me gina finfini ha je gina finfini ye tie me ba na wo tun ka nti wo se na o ka se oba na masida na menwie e yo kro mu de no kro mu de no ba beto aso no kro bia ni musa no kro ni edan no kro mu ni se edan no kra on se me ware no 2010 November edan no masia wi ai bibia ni party Pentecost this it no na wa wo kwa sorry be ko Pentecost Pentecost I did sit on Beji fin kwa ye mission house the before obedne fin kwa complete house wa nipa team omo da ye mission house no omo bi in 2009 sabe na fin na complete nipa team kura ansana ono dia o kan nyina no kese wo de ye mfa ho nto nchese se kuma asifie wo se ampa wa ye bi woni kuro mama no ampa unsusu wo bi wo kuro oda roma e hadie die na wo kan fa ho papa si ase ye ko ne mramu fenchima ya me kan fa ho ne se menchira de keto bi mu nchiro wi ana wa bem yes ye ko ne mramu ye de sika atum tanyi because what timi ama instances are what this sika amount anya no kura ya o kan bi anya anya na da na wo de ye njindi oh na se hu sa ate no ade na wo kan nyina hu se ye ka from point to date we de retema me de ware no o ware in 2010 was it 2010 na obeto asase no ebi a wo bare in January ebi a ekọ December October nim ahun say am kan say on do no kan no me ba ahun say the plot yen say me kan plot be ani hu paper ni so plot be paper wo so what in 2010 yes I now kan and I wo worry obey 2010 na papa yes I now kan enti e de hin amaka achia no okay me tie de wo wanu masem say onji ni so ama me san kwa de okra ye no me kan sa de wo kan na metima san ba achire osisi a sana wo kan ye enti 2010 na wo to ya obey nso so to ne de 2000 mo worry 2010 no na sa afekro na mu meboa na asase ne a oba ne ho na di kan bai we say oh on say me so ba me kai say me wale no November and me kai pa na asase ne nso asase no de on say ebe ja wo kakra we say esi wani afa so kakra o mani fa so on say asase no sabre na ye to free anko ho em say obi wo bia na wa to free asase wura ne ho very ansa na akwa pe de say paper free na ho de amount the plot no kwa me to ye be ye 1-2 years kwansa na menya paper no I'm told one this year but me company no kwa de me fe no bibia enka hwe say me to ya ansa na me ye dan you me ada na wo susu say 2 rooms na de be ma obey wo say me say ada na wo susu say 2 rooms na wo say wo yima wo yiri I say edan me kan edan ni nyina me say na mo musika no de ura ho say ya 2 rooms ho na ye yisu wo ura ho say 2 bedrooms na ho and then 9 one chain mo de han yeah
ana kra okay order am fa ne sa me nsa na e won chen ba kun so akoye guest house no so wo ho no amu bi guest house am fa me fa ne sa aya nti me nsa na e won chen dialect nti me nsa no so pe me na me nsa ni na de me de man sa enye yi na be man say me man 2 rooms adenti na 2 eno na me bi sa wonjina so ne sen e na 2 na so se wo yire ye fata no o me gina so ne se wa hu se ade ba ko ne se ma to asase wo kurom ma to asase wo wan sa wo kurom ashase ya misi ena egusu ana brabo se ahwo kire ba ahwo abrabo mu ye de na wo se won ware bi se bi mentumi kofa okurum ho dan nti me se won fe no na onye turum se nye de enka ho afisi ya dia aka no so sabe me ne wo ma nkwara wo ho mo wo ma so nti wo ma no so be mo say wona ne ma no ma mo say pacho me se ai me ma de mentumi enche majapade se nti ye nche sa me bisa o se na me pese me hu enkwara no mo say nkwara do he wo ma ne wo ne obaya na amasema ba mo ne masem na making enti wo se wo nkwada wo ho wo ka nkwada ne se woni maame yi ma na wo mampanifo ansa na wo behia wo bai o se mo mampanifo na me so wo ma enti we ma no wo besan yi bia ma ma na se ne du kwa se de me personal way na me na no so compose se mo share se me kan de ambeka na oh me bisara ha yen hye nipa eno de ya me ma on de amechire no ya me mind na se da chi bia besan yi bia ma wo ma se me ma no mentumi enyom mfuma japade me ma no no obey de some mama in 2 rooms se ye che japade enkwada ni ndru bra wo se ye kan mo ka ho mo mienu na mo betima akwa adwenkro se edan no kura enkwada ni nti ye de acha wo mo se ye ono obey na enya nye enkwada no se me kan sa enti ye che beba ma me nkyira wade em ye che mo wie na wo pa wo de acha wo ma obey nso pa wo de acha ne ma ba se de enkwada ni mmemu bi me se ya o japade a wo ma bi anka ho me nka sa da me say me nka sa wo ma nka ho njima no nsibone me ntimi nsisa Ghana mbra na me ntimi fa bi nka ho me say ya wo ne wo yiri ene ye ka mo japade ho asem enkwada ni mmemu bi se de waja no na ye kan awari jaye no aba enti eye mu mienu ya betima tena ho say edan ne kura ye si ye no ye ni di ho ne fa nkura na edi nye ne fa nche wo mu tie meba eno ya adwenkyere ba ko ena obetima ka se de bi ye nche wa wo performa wo ma na wo pe kura mpo no ne de no so kura ne betima mo bi evaluation to evaluation na bi e be kosi 2 cedis a opa watwea ne 2 cedis ama no na efie ho kura wo ma ho bi eno nso wo ho wono nso se evaluation no nso ono nso pe obetima twea ka ma no nso afafie no asema make e kodru quarter sa na be ye what the empesa me chiro no ti se japade asema ye ka no ntimi ka se me ma ni tu na da achima ma me mba bi enkwada ne nya ndrumu te se ye ono oba no na minji ni se batan bia so bedidi agya ne ma te se mo mienu na mabra nya mo na mo hia ne enkwada ne ba mu na enkwada no kro mo mfie ni ndru ba bia o mo betimi ahwe japade so ti wona wo yire na anya ti yanka masem mo wia do obi ade ne de ba ye o de ba ma na de ama wo ma enkwada ne mem betimi akolo ye bia ho nso akopa advice enkwada ne mem sesei ode ma awarija ye enya no ade ma awarija ye e wasete senka me de ba mai so ope ne yire tinka me hwe senka madam beti ase na de ma me e kwan kra ma aware ne fa sugu ye no enye kwan ye wo sa aware fa sugu de bi we nya asem so kwatena ha me kwatena na ye jai na be dai wo kuma se na so se ho no pa allow her to stay there because you were japade wow enti kasa sa ne e bia na papa na wo pe na wo re jai da sorry Christopher na ma ye mo sama dendende e ka o tra na e wuntimi ya no ma oba kwatena no na wo ne ne bo adwuma so ne kan na wati ase no ware ba kwa kan ho we wa ha enya warija ye kura dada warija ye de enya because say wa na asem we nya asem e wo se de awarija no esa ne say me enkwatena ha me si ha na me ye adwuma eboa me enkwada ni akwa bi so me fo me nwa ba yi so e won enkwada ni die ma o de ba mu se enkwada ni school kom we kwa na wa start school oba na wasan ba hye ha ti school na fam nko ana o sanka mo dwene ho kakra na nka mo mankura ne tena fa kwa na mu kuro mo na nkura ne betena wie school a no ma wie se kuma sena na nka mo betena wie school a no ma wie akoda o ta sesa ni school a na de sua sei na disua so say because obekọ baabi na wate aba fam na o se esama ne kọ nachi be school bi so o obekọ class ne kura bon to animade a na msa class ne nya ade enti no na one omo wo ho ne so ya ba yepe ti akoda ye sesa ne school na hagea
dodo na mfa ade papa bi ama enti na ho no o nka papa te maami ya se ewo nkoda na fam kakra na kwotena ha na mentena na wakohwe nso agu yire na se ade na akose meja awade ya wo kan de no ano no bedan me kan se won se awade gya no yanka mu nsem se kan se ye kan mu nsem a won se awade gya no obi kan se wagya awade a se simple sa akwa bet no dey me jiwudi se no wa kwa wo be fere se wo be enti ye twa so yen twa so me kan ti wo de na yen hwe ejapade no mate dia e chance e kan se ye kan sem wo yi a e de sem be pie me so oba so de me wa no me pese me gu na nimu ase oba me na atena pan de me mpa ni guase e makra nso wo papa we de gu me wota da so mpa ni guase anka kan se ye kan awaja ni mu nti awon se wo frɛ no omo aka ne simple nka metuma ka bia okra no ho bedwuri ka oba na ate ha wo se madam madam anyini ye pani wate mate ye pani nti nyane ma nyina ne betumi mate wo kasa me tuasie mate mempe ne ma bisa ma wo ni sikiti bia obebia me na ka kyerɛ se de wo ho ne se kristonia wonka na wa so kwa asore be me ko Pentecost me ni me yin na Abigail ba na ho fe ka go afidie ni ade ayeba me nso me ho fe be antie nhyasie Abigail ba na ho fe na wa adwempa me nso me ho fe mo adwempa na to ho fe na wa adwempa sa eto te sa Abigail onu me ho adanse pa bibia bi bebe na bibia mu di ne ho adanse bi odi mo hello bibia ai udi ne ho adanse oh da be mo abotre wate bebe na okuni wo so sape ara wo sa to bi so obo mami wonim so mitia de woni oba eware mo wo mami ensa enka se o klebo ajapade bi nti how chese ani bo a ekotremu so far as I want to know ma no awie na ebesa be ye wa fi ade enti sesi ye ka say e ma ne house oba na magya no ta ma magya na ma wajapade Ghana mra no e chebutu so de sister kan yes say ye tukura nka ensehwe ye wa me ne kura nka 3 rooms no de be ma no wa setena dada wa setena na sanso a asem fada se ko nyame enku yi de bibie ne wodoma untimi nye no wiase ani tinya abotre na ya ama me power jaye titiri mu Christopher mu mra mu no ya na ewe mu pa ani ntino e wo se nka na aware de nka mo hwe kra ma ne masa na nya basa de fata wo ho no ye ma obai wone ne ma because ono nya sore kope ne ma be mobo e wo aware nase so they say the men pesa obesa wo enche bi enti na nka me pesa wo no obai mo santo mo abrabo so they say ko for obai bia bakim ono so pesa obawo na fede nkola ye wonum ha ye wo mensa wa ha ye wa fede dachi no oniema be ye sabi bra wa bre nyina be ye basa ti nyame ma ye ntiase wa na asem ne entwa wa hanom efata misre wa japade be to ye mfa nko omom ye bi tetete mo papa no ne ade nyina obi na ode ne de akoye enne ebi dim ho if me am de me fie ye example obeko ye fie sei abrosa to aso me nipa ni ma ye nyina ya ware obi eku na si fie de nitim so ho ansa na je ma na ye hwe mo akire ebedu ba bi na nkola kro mo pegu fie na mo asisi no enna nkola mo pegu fie na mo asisi no ti enna kola bi e peso be bod ho modern no wasi modern house enti enja obey ejeje mu ye na de fata ema no enti kakra me de beto so agia me da se be twa me ho na maje maboafo nkra twa bi a membra na obey na koma ato ne yema obesan ne okunu akotena bi me ba sisi abusia mama nche baby a open mobile phone a obenya papa original phones to say iPhones Samsung any other brands nina obenya bi wo Alhaji Muhammad Enterprise original accessories be to say AirPods headphones chargers pen drives and memory card size bia wo piano obenya bi wo Alhaji Muhammad Enterprise other services obenya no Alhaji Muhammad Enterprise a mobile money service credit transfer SIM cards obenya biato enso ho offer Alhaji Muhammad Enterprise 0244 899
539. On a chapwan Wamasi Junction Oben Abrim. Alhaji Muhammad Enterprise. Quality service for all. Yes, no matter Yamame. And Yasambia, Layako to Assam, and Tifako Peace and Love ADR Center. Oh, peace and love, dear. Obina Butres, yes, you want some no Haraswa. Mansubia, Madia, one and Yasamno Anthem. And Yessica say yes, so. Bibi Coswo, Jumama, one Tiasia, and Japadia Niasa, some Manson. Our dear Winsome, Obana, Bema, and Tinwase. A few media all high, dying and Tamasem. Insurance Musensem, Obidoka. Obedient ye ding e to Japadia bi. Abusuamu nsamwa e de manso aba. Asamwa e bro so no. Fa bedai peace and love ADR. Owo animdifu a odi fie nyansa ne mrakwan so bedi wa asem. Peace and love ADR Center. Ewo Kumase first floor new Asafo Market building ni mu. Oban Asafo interchange. Shane so say Ghana mra ama otumi a odi di asem. Fre 0244 268840 05060152287. Peace and Love ADR Center. Yedia Samuel Sunjeni Odo Ebefie. Ocha ni ho. Papa minie. Ube hanka me de puma no mejamo. Edi na metimba bi medwin ho akokora. Na makoto abante ayi madanata se na aduane no edi eyi mi hwasa. Papa, omu hu na de. Na de na hu se madanata no makoto. Ware koda na odi madanata mfiridi na aduane ene. Kane eyi kageti ho de yetwa kanku no. Wodi wani kire ho kosoro adum bia de oye aduane no eyi entena wode banu se ho an ho no. Nya ho bia ho no ho. Adum internal revenue ho. Me kwa na eyi na obobo ana wache no eyi no speedy road no spring road papa nso na me agene jodof pan no ne mo frampan fried rice na me de aka jodof no na matete medi wi ana me de speedy road no so atwa kwan nsa no de papa bi nkra bata foforo e wo kanye tie Dubai ho na papa bi papa kofe banku ho abetie apesie enuane ho do me na obehu no wo hene kanye tie second floor ho no mo a wona children's hospital na hwa ni mu na jai Maranatha aduane bopua fre 0244797438 Maranatha abinchina de dadi aduane ede Japadia no mirror nature no ankoye ni nyina ne say 7-bedroom house onu obey ware na Japadia ne buy say ye nwia be me so obema ni 2 rooms stores mienu so wo efie nanim stores no oma no out of 7 rooms no so obema ni 2 pe na stores ni so oba ni so obotiri nko ma na ba ko no fa anya na adwuma so a eno so a wo se wo ma no store no if you say eja wade nyina emu ano meji akohe what is store ni store but eja wade nyina o madam na so ba kan sam ni nyina yi eja wade nyina watim debi wo so wo ma wo store ni bi na kire se wo ma wo na say what is store ni madam tie store no eja wade no sabi nkora wo on dia mechire wo ye adwuma nkwa nya bito aduane di sabi me so esi akwa madwuma se me nkoma anna me tu afri store it is store no de ama no kese minim dia wo ge free me ho tobo ma me maybe tobo eja store no de ama no me de ama no ma me so de store na kwa what you how was what the amount was so obo to free mo e Class papa eja what the store na ma no me say me hu do ba no eja free me there be enu anu wa onfa ye wi abokrata to so wa ha o family ama no be me na me pese obeye na bufuo so na enye akomadwo so papa brafo opening na me ma no there be yentimi ma won koda bonten na fidi ba asase bi era me say wo de wo see 2 rooms na wo de ama no wo wo madachi bi wo be ma wo mani bia Matias ya me nko rooms ne so na emom store ne de fa ka 2 rooms ne ho ma no papa de opa no 2 bedroom ne me nje madam now per se me 3 bedroom store ba ko na me nso makoma to na oba be me nso fa 4 rooms store ba ko na makoma to me ye na be nso me huna ma ba me ho so tobo ma ukunu nka bi mitie papa papa mitie o tie me de tie ne se me kura no me ene mo frɛ me ha no ya me se nka no kure
menim sɛ me ba bɛtena radio so akasa mo flem sɛ mo mmra na mo ne mo wase sabi o mi sɛ ɛdenya me wabusua ɛna me so ɛka me kan me mfiri ha me ho nipa bi ani ha enti me mo flem nim sɛ bi kura bi anka ɛde anka bi anka me flem mo ofa bi ma susu bi ho akyerɛ no ɛnyɛ hwee ɛha yɛ ahemfie yɛngyina wɔ bi afa wada roma deɛ meka kɔsi ni sɛ me deɛ na anka me sɛ wo de store na ka ho anka ɔbɛyɛ wɔma n'ani so store na me de bɛka ho mentumi mfa bibia bi mu nka ho enti wɔn wɔpa ɔmfa me kɔkɔ me so menje minya kɔto ska mame haji abrɛ ɔhene wo bɛbɛ mu kakra 2 bedroom menje kasa kakra haji ɔhene bɛ pɛ so kasa kakra ɔhene bɛ kasa kakra mame sorry tena ha mame ɔhene bra haji atena se ɔhene kasa ɔhene yɛ jo so bɛ me na sɛ we de ka sɛ we de ka me na nka bi na ya na haka Opemsuo 104.7 sɛ de bɛ ma no hwɛ ne dimi na de tie sese na ha no na oba so esa na koma ekosre sɛ obenya bibi ka mesre na bɛ ma de ka sɛ bi so wɔ abusua enkoba sɛ ye hye no denden sɛbe emrawo ekrumu ha sɛbe sɛ wo gyae no kra na sɛ ɔmo so ɔmo kyɛ enuoma na ye wo mra Opemsuo 104.7 ɔba no bɛka sɛ mepɛ ɛdan miɛnsa store ani ayi no sɛ emra no saa na te a megidi ye sɛ bɛma no ɔde akoma pa de bɛma no ɛna sɛ nyɛ mra so na ebia obi na de ne tumi ya sɛbe ɛno so de kwan ɛni hɔ sa ɛno nti Opemsuo ma timi anya kokodu akasa mɛma ne bi de ka mesre na madaroma moma yɛnkɔ yɛkyi na ɛno ɔmo nyinaa ntrase na yɛhwɛ de mmra no ɛka na obiara nya de so nya jo medase ɔhene medase fadeɛ no so haji abrɛ me deɛ kakra me kan sɛ plot ne edan ya yakekare so woni krom no so etimi serve be ma na japade ni bi wato ama no nti no se ebia ye sore e wo se factor sa de mani nyina na ye hunu se de kumase de na nkola bi so akire ontimi to mo ntwene Ghana mra ma wo mudi on papa de wa kura o ma wo sabi ma no sesumi na so enko akirichirichi senka papa odi ne nkwa na me na nyame mpo frɛ na ma no sesumi na so na sempo wanye samasie bi a enkareja pade nyina ye bechemu dunsia ana ye beka ne nyina aboma na ye dunsia na mu nkono ekɔ mma hɔ na nko wo yire ete na no no yire tiansa no wo beto a na ka yire ni so anya mu miensa na o maame no o papa so anya mu mienu abusua no se maame ne papa ni ho a yesan de mienu na aka na san aka abusua ho na se abusua benya nan yire benya miensa na emma na nyankono na abeye dunsia eno ya bra obi akɔ ne krachi a wanye nsamasie ye wakwan efa so na nipa ne nso ya ne nsamasie to wo se mini ho a ma de we ye mfama akosua ye mfama bedu ye mfama we ya eno nso so da soronko what you say and our giant nso ba na ejapade wo mu a ne kyem nso so e wo ho ye betum sekan oh se eno nso so no se bra papa yi eye na ejapade ene wo ka kire ne se raba de meme yi media bi bottom sika wa hu se o sika ni mu nkonsu o ntwe abo enti media me no na tene nso o chefa nim de me ya ma wo krom na ye wo dia dia eno no na nka ne papa yi ne ma me ni chabia wom oni chemu pe bia wom timra no okwa ye be kirikire wo ni ehu se de sitie na bibia ni ho na bia nsa be fa ne ma bra amba be toka evru amba adua ne ebro ne ho ahwani ama wo ho a na my send 1000 we nyina wo ho a saa sika no send no se nya no kra edi mfie du kra ye kwa MTN na ye betimi e de number no ehu so simple tiene no abafu mfidi abenti no wontimi nsisi obi ana wontimi nya ne wo pɛ na wontwamu nko ma mempacho on se Ghana mrakora no yesi oba wo ware na so ye even housewife a wo tifi ono so no aduane hwɛ nkoya na ho den no wa ma wadwene pa ko fa medi kura so betwea ne ka na oba yi se nya so dwe no de ma wa ka betima ye japade eno ne ma
sɛ nnɛ woto ɔbaa no twene a mmara kyɛ nneɛma no yɛnu ma no fa ba sɛsia no mede mempɛni nsɛm kaa ne sɛ papa kurom obi hɔ ɛna wo soso kurom ɛnsii nanso wayɛ bi ɛna deɛ mowɔ mu kuma ase enti ɛno deɛ yɛn nkramofoɔ deɛ a ka wo bɛrima no koraa sɛbi ɔni hɔ a wofa 18 de aka nyinaa yɛ nkɔlaa deɛ sɛ ɔba bɛrima ɛno nti no saa dwumadi a wɔ mu adi no ɛno na wɔhwɛ sɛ ma yi mmienu sɛ yɛbɛka store aka ho alhamdulillah ɛna ka meme ka kyerɛ me nua baa yi sɛ ɔyɛ me maame mpɔprɛko deɛ wayɛ ukuro mu no kɛno so sombo ɛka deɛ ɔde ama okay yɛnhwɛ because asomdwe hia ɛna aware agu a nkyerɛ sɛ wo ne wo kunu ntam no ɛbɛtete bɛma ikura bɛnya kɔma hwɛ ne ma hwɛ a wɔnhwɛ nkɔdaa no nyinaa mo ntam a ɛngo na papa sɛ yɛde yɛbrɛ nyinaa ka agyapadeɛ ne ho asɛm mesrɛ wo nyankopɔn ɔho sɛ ɔde n'akyɛdeɛ a ɛyɛ mba ɛdom wo na woanhwɛ wo mu a deɛ bie ne wabɛyɛ wɔ wiase ɛbɛyɛ yie woyɛ kristoni ma paa wo sɛ wokɔ pentecost kenkan wotwera konkron ne yie ɛyɛ akyɛdeɛ na ɔde ma yɛ nyankopɔn ɔso ɔbɔɔyɛ sɛ ne su ɔbɔɔyɛ sɛ deɛ ɔteɛ na nti me ne ɔyɛ te sɛ nyankopɔn ɔyɛ nipa enti sɛ ɔyi saa ne su ne bi de ma wo na sɛ ɔsɛ gye na hwɛ no na asɛm deɛ menhwɛ no a deɛ ɔbɛyɛ bia nyɛ yie wɛnyɛ dwuabɔ direct sɛ nyame de nkɔdaa dom wo mmarima taa yɛ saa deɛ ne paa hagyea mmarima taa yɛ titiri ne berɛ a waregya yɛ a no ɔne ɔbaa ne ntam asɛe no ɛyɛ na ɔmadwene yɛ ɔmo sɛ ɔmo de panehye ɔbaa no yeah wotumi punish umfa wo man punish oba nkola no so hwe God is so creative say ekwanya nyame be mo oba no ahwe nkoda no sabeka obehu na ade bia woni wo yusu ka na fort kakraka bia ba na de sika na kwohyem we na wo ya na fort bia ba na de akwohyem de bia sika wo benya no engyina amane na wo de sisi ano eti so ye gya na waregya ya ba enkoda ne de se de make say japade de say ya no oba na sam ne ye kan enkoda ne mba mu bi sese kopim sam ba ma adwene say ya japade no kra ye de ama ye mba samonya sa adwene de ye mumienu na mo chama de ye mumienu na mo chama de nyankopon de enkoda dom wo na wo de oba ne ye ntimine makra menhwe misi bibia de ho abaye na asase so ebe ye ye Islam ye se adechie bia nipa bia woduane ba bonsam nipa wo hwe no nyame di na duane e ba begu nsam asantefo ho ma bebre di ebre no nyame o ma de obedi ade wa ma de encho eno ya asantefo ho ma ade encho ani nti wo hwe nkola na nyame ba onwuma so nyame be hyirawo wate me srawo ene ensu oto wo se oye na enwe peye okay ni ememu nye papa wonim say tie koko de kra de anya wo de enko o Ghana nyina koko ase galadi nti chemicals na ne na masase ase no ni nyina akokum koko chemicals na ye di 2 gala no ni nyina ase koko o man mu ti Ghana pa se de kra Ghana mu betina se die na tina se na onim sa meka se me jibinti e wa no ye fast no tonton ni nyina cars no o tonton ni nyina ye ja ye kire na nsen ya ho so akoto prage a ekuta no yo eye tie smart bia e de ye so ye hurry up o ye smart ye hurry up eja tie misra mo obanyini utie kakra me kan se misra na watwe bi enkwada me ensa ne se na obenya amomo ansa odu kan bisa me se na watwe bi ansa me kan se isi amenya dwuma tu benya se na to plug ya mama ya ubenya se opanyina ubenya se na watwe me mom 150 madam 150 no so obenya amawo na watwe bi eno na medeba na watwe bi amede de bi ankwa ne kosko 40 cd o apakra de o medi wo fie nka omo banso omo bedidi ansa na nwumle Oma sen didi obesi omo niama akura kosku no hia book kura mpo na nkura no ba obeka che na o simi nibi me a say on say me kan say sika nim sem to say first no on sabe ye problem say mai won to akora no bibia won to akora ne hwe
but see adwuma ni ho menya adwuma kora ansa me say plug so yemfa nam kro mu ye do from say ya to say ye bia manya de e become ai ma pon adwuma na msika bia be hand anesis na bia de bia menya be da be kra 80 ba koto patus ka be 80 cedis by plug so bi na adon me say na mbetna ho kwa menya hwe no menye enyo bibia na atama madam tobo o says no now san ka menya be 100 cedis no and I feel 80 cedis no say menye 50 cedis in farmer every day bia na be ya nkwa me bia de adi ntia na me akra kan tie bia me pon na msika be 80 cedis e bia be bia 90 80 cedis de ene na da bia nka o de ma mo 40 cedis 80 cedis na me ka say me di be ma plagi ewura no 50 cedis na say na beka nti me forso say me man de ya mbenya bia no me de ma wo mo opanyini de wo kan mate wase na no kura wom de da me no nyankopon ani sanete utie de me pesa me kire wo ne se nyankopon enkoda ne ya kyede ye nhwe o mu yi eno de madam me me kwa me do me ma woni meba be ma bia ni ho a wondo ne ba be ma bia do ne ma eno de sabi me nya hu be ma bia o se me ma de me tan wo mu da wo de o so wonhwe enkoda ne kura tum se na koma eben ne ma utie mesrew wo de o se ne yema mu na anya edan ni so de bia ma han sika ba wo nsem a tie me sika ba wo nsem a enhu ne sa wo de ma wo ba ne de ya na to de bia emema no bi hwe enkoda no so ba ne bedi bi de menyu ne sa oba ne bedi bi haji amota akasa so ba ne bedi bi enti sika no de kase akwa na eha no opanyini mesrew what Ghana heavy when said your man mu aye easy more number 1 more 5 kilos na shemu 25 kilos no just last 2 weeks na ye 520 enra me ko tobia 700 cedis 700 cedis hajia kroimo 700 cedis etifane sama ko to mo boto asi ho dia na ode ka mo ne ho ena akode ko squad aduane ko also pest snacks bi calipo ni bi kitwa bi e hye ne bagim wo dro school mo aduane no obedi owo ndi obetwa kanti to panyini ena form sa e de mi so say eti mi ka sa de wo ye ne enye na mom no me ba wo se ebra bi ba na wunya bi kura ebra ba bisa na ne e bi kura mo na ocho manya bi be handis na me de ma no mate he no ani mo ko ka yam say skana wote bandi so am so se bi wo ho a me de beba mate enu aki se ya ye kan se ye kama bi enu aki Tuesday no and of flame say me ba to so mi no abai wa no oyale na ordinary hospital na kwa ne sika ya say ne ka 230 which is ankanin 2.3 230 Ghana cedis na am so okay na me say kan kwa si ya de mini sika bia ame bro mu 150 na say na be hu na akwala no say na akwala nti me ba me asa me ba na ma ba be akwala no me tu moto me ba be to omo wo hospital ho oba ju say me moto na me gina ha me nso na ho na akwala fa kana pu no say block me line te me flare kwa sa hwe say bi akwala no ho te say o block me line te say please abram kwa me ntimi mi san say bi akwala no ho te say frame nti me ko bla no am ntifi teacher no tifi no ha dan kan sa ene akwala kwa de akwala ko hospital say o say akwala no yare but wa block me line ti me fra pun frame wo de frame se si a frame opanyini isa mama ete say jai wo da ya ye ni moja madam nesa wa na say block me line ankura ni sika 2 million de onye bi da nti no ankura ni sika 1.2 1.5 1.2 100 cedis sa no ye o se obua sa no ye ba o se obua me boa Star Health Clinic yamo madam nji abuafo nkracho kakra Star Health Clinic bomodin na fo ani kire na kwohwehwe apom den hu nsem say malaria diabetes ulcer typhoid ni nyina wudru ho a ye behwe ne ye hu de ekoso wo ni padua nim bomodin na dre sanse enro ni treatment e be ma wo nyina no 30% de oma ye free ni nyina so ti wudru ho entem na unsa aka wayaresa omo wo sepedote omo ne akate farms didi nhwani mu fre 0249 200 555 0543-333936. Alhuda Foundation for Social Services. Oba wanije adepam home. Training no ye free.
bomode ne fo ani kire ho say ye ma ne ma emema de enkoda de ayifro de udru ho antam ne apamama me se wo de kwa ye ma wotimi gina ho ne apamama enye ba bia wo do ne ma bekọ na wo bekọ na atade ne kura ye hu ba bia ye de agu frɛ 0206 487437 0274 538783 Alwood Foundation for Social Services. Ye besiesie ama wadimu. Samli nurse in a midwifery training college. Wani je nurse adwuma ne ho am. Bomode ne fa wani kire ahnema kokoben. Ne ma wontete ye. Wa wie secondary school a ye bejo. Empo o passes no unya D7 ne E8 a. Eno so so ewa ko electives ne ko na yitimi eje. Wokita NAC ana NAP nso a ye beboa ama ntete ye no akọ animu. Fra wa mo 0243-944-622 0243-944-622 Manabe restaurant when you did we at a free and say jollof rice ne fried rice papa for any chile way pata say bus stop or more ho swami on in room hotel dim shanimu fra 0249-030-830 0559-316-896 Manabe restaurant to be dina water free wonsa midima for herbal clinic Dr. Time that so Dr. Awade Ebreto Oyare so awomun sem de wudru ha Dr. Betten in term crab ni nyina mu so onji sika bomode ne fa wani kire hoy enjojo ya de ye stroke no otenete ese kire ya de otu asientem crab sabe so se bi bru be ma wo be me so apese opegem na mu yedu ana ye tenten no wudru ha wode na sabeto so na apegya se de wo pe no adwumaden so ama wo ma esem kofom so a obeboa ama wasi wuda dem eboko agogo government primary school na wo be hu omum won kran so apokuase mayira eho na wo be hu no 0244774282 0500727215 Midima for Herbal Clinic Dr. Time that so PMMC Jewelry Limited good year papa fee opeko ma de petia de ama adofo bi anade kwaye abedin twa ne nyina wudru ha won sabe kan bi sa wo koton ana wo pe baako ato ne nyina ubenya bi wo ho edum one Ramsey asori ne di nhwe ne mu fresh 0556771416 KNUST Jubilee Mall so ubenya omo wo ho 05503333 99 PMMC Jewelry Limited good year papa fee let's dance hair boutique oba wadi monyam ene utinwi se de troko no eka no tiko ho ne ensiesie so wo panwi ba ko anadodo etu akoton no udru ho a won sabeka bi human hair avodo bia wo benya bi sanso na wo pe oba sima wo benya bi kinky natural twist passion twist ne nyina bi wo ho shampoo a wo de uhuru tirima ma utinwi no egina ewo ho de eba ma utinwi aso eye conditioners nso omo wo papa ewo ho fa woni kire ho e ne nya de wo panyina one menhia akotokofie ene di nhwe ne mu frɛ 020535933996 and 0201573257 Maranathan Fast Food Babia ubenya spring roll papa ehwa ne Maranathan Fast Food say jollof rice ne fried rice vegetables wom enya de ewudro ahyehye mu no mekire spices no ehwa ne Maranathan Fast Food open kwan aduane eye banku fufu emutuo ne abetie ebunu abenkwan reren kwan ne nkatenkwan abomode ne fo ani kire na so ya ewo kejetia no fresh 0244 797438 0244 797438 Peace and Love ADR Center yedi asem ma sumdue ebefie adwuma wo opanyini bi tetew efie a wokon han no efie ra no oma wani enka ho ana mo ye adwumakuo bi mo pese ebema mo kasa kire ana asori mo hie obi abema mo talk ana bomade ne fa wani che Peace and Love ADR Center asafo market da foforo yesi overhead ne nchen ba bia ma no tonton fish no eho abonsane so eho na obehu Peace and Love ADR Center 0506 05060506287 somebody metie for mo betimi abem 0596259444 0560180880 mo betimi abem na madwen kira mo won nso so mo de aba Opemsuo yes so Oko fada so e ehunye ofa tu fra fidie hu kakra Opemsuo yes ma santemai yo papa odi ni baby akase free
Baba Tarvo Mayo. Baba meet you. Yo, Yemi Abano, yes, Beno. Umse Beno, Baman, Ye. That's one man a damn. Now, a deal, the crumb, if you are such a war man. What time on the store come up? Where is Reno? Yina, Joshua, one to my. Not Papa, so not going to be for that. Yo. Yes, Miss Rana, the Ocean, my. That's it. Opemsuo. Yes, yes, Kojo meet you. I'm a money, Juma. Ejuma that's a kojo. I'm going to go on Grandma answer. You know, she's all yow. Catch any samages, so pan ya, or measure me. Why? Man, remember the pa, yes, no come on there. Obano, so per so back on the way you want. Let's only stop back because of crying, you over into Grano. No man saw back, no Bano, the clam, Milano. Mate. Why? When you do my, you can count. Me that's it, kojo. Opemsuo. Yes, my I'm bound to see my chain. Yeah, mammy tea way. I'm the fear Obama, only amateur. My pleasure for your son. Yes, a Japanese for yeah. And I will see that with Mama. I still also open a dining and sa. I don't know better Bubba and Abrenusi. Oh, yes, I will have the oil. Mate. Yama so for so Sarota. All the things that is Obama. The night to be listening to our Sadio. Mate, me that's it. Opemsuo. Yes, what Santa Maya. Mira, would you be free? We're very Jessica. A small boy, pa, me catch a few of them, so me, two of them, so the whole gun, I mean, 2 of them, minister. Yo, but that's the American say, we need to do so, but you remember you are very fee. Hey! So, maybe you know what you are very fee. You know what she has in your category. Maybe I can remember you to see Aisha, no book, maybe watching the American say, Beman, why are they? Because Uti statement is Oban was who Jayawariako. And no amount of them you didn't score. What's up to see them in the window level? But why are they? Because I'm Crancho on Crambians, perhaps only to be in my hands soon. If you who is young, I don't know what I can do. So but I know, but I know I agree with you. Yes, one classy. You can make a name to me and punish your own. Opemsuo. Yes, so smart as mine. Mommy, would you be a cassette? Yo, Mommy, fair, mammy, too. You're funny, say. Our ready, a good crew. I like you so abused, such a selection. It is about an idea, I know I will. Then the second year to be our own command. So the bear be a yes more to the would be there. I know I am minister a small band. A small band because. Because most of the other man wants to talk about children. So we are about that, and my door man was so quick. And he that's what I say, if you know my meeting the baby, the funny piano. We don't need to know about the fun. It's when you start dealing with you say, when you about children, you know about yes, I'm not woman, we know about men to know. What is that dealing so better than a more banner? And you know, we're not the down for as you now as you go with the and in some of my family. Miss Medas say, Opemsuo. Yes, man, as man is the job. I thought, because if you reach for, I thought they make a similar banner say, a damn and a corano, you know what the Buddha. And now, if you come back, the Bukrana, a fine panaya water. Oh, to be a Mr. The Beman Diamond only no man come on to the young. Now, idea the open amount for and the same but I one me and son of one crank a business up one plan, yes, there was so many I want you and fan count now so the day. I'm not for the back on or Manica home. Miss Medawa say, Opemsuo. It was not to mine. Mira, would you be a cassette free? But if you really are better, could join me because it's been come. Joe, Papa, my meet away. Beman Wayatis. Into many abandons also the diamond. Now, I was some of the suburb myself. A banner was full of senior buying a tumor. To see my banner now say, or no idea. Because no one is or the Amobano, or Barnes or the any Sadia to be at here. The big me about some sit down crooms is not a banana media. It's in San Wacadia, where Ben has it. Into a banos.
Wonsum. Papa Joe, friend, Fiddy, and who? I began to know when you have to go to one. Oh, I get off for fro. Opemsuo. Yes, someone something. A jata, papa. When speak to him, papa. I think we are dead. That's it. No, well, our here, Jayanoa, Eban. Say, Mummy, no, at the cra, and Namsuma, Wariano, a good. She has a carbon now, Bemo, Bell, show. Now, as I won't mean ya, and Sammy and Kawariano. This over to me, Frisad, you know, I did our going to buy. Now, the American fight down on Honson say, Obani, a Senwa, Unsum. So, 6 stone, the account of Simon Daniels. Me, no. Me, no. You read the American, come back on Papa Concan and I money and son, I play Konoba and Bonio. Aye, that's it. Yo, but that's it. Opemsuo. Namdusi. Papa, coffee. Oh, Paco. For idiot. It you trust, sir. Oh, yeah. Yamiadum, now, so. Miss Yo, young one intentum, so. Yes, your mother. Now, the old enemy. I don't know who we am from. On first, the no know back. Of a coffee fetcher me, your brand sunny at a wonka. Your bread, had your bremunium so in a mean for coffee. Opemsuo. It's not a funky man. Papa, I need baby, I can say free. That's what that's in Captain Johnson. You, what I wrote, Mamma, meet you away. And you get what I saw, not too much I can learn, what you call from the cannon. You know, that man is a class of best for power against. Now, was one thing. I did this on one of the again, so I now with the Shuku. I want to think you can have any commission. You might anybody who you can win. Yo, see, you may say, about now, 1 year. Yo, me that say. Hajia, yonko. Yo, say, koba say, a dime you na mameji na yasama no store ba kwa. Sabi, papa no nema ontimi empam sa. Ti so far as Uncle Anna said, dear bi, you the consideration ye yo. Because our egunon kwade nke tuni tu. Ye pam na so say yes because kola bi su wa chire wo de wani beto be ma me Mariam for wani to na fato se wiase de ye mfa nko ba bia na som e fa ma de be kwakoto ansam so wa afichire na meboa na bibia toto ye be ma atie for so ati de wo mu na medase se de papa wa comport ne ho ba ma bi ono ma kra nka enye easy wa ha obeja na japade mu anya asem ketwa sa na modi kakra kama bibi atobi so ti yeso ye behwe se bibia betoto yiye na emfa wantwi bia emma abusuam na papa so ebema na koma aye ne de se obetimi aso ne mamu so emrepam no behwe om de fata ende mese papa se ono so omomodin na enkwala no wo bia wo hwe wo mo nene Africa wo ma ne wo japade se ne wa hwe wo ma no se wunyini duru ba bia unu se emu eya pa nti kakra me de mamu no yo me da se haja mama me brana ye be yen ntema me bacho mpesa me ka se nyame na mi jana wali o no jama wali yate anyame na mi jana ayo yate etiefo ha na brebe makwan ma dwumadie no ye de asie wote haja Yasmin nka ofaya mo afrimpon producer ya Ajman abnadu fie mi na mtena afidie ya chidi mu chiame me krachia wode be fa be fontin afidie ni so Facebook ni YouTube Jobek na daroma na akọ a wo hu ye na ate ye nka sorry na prem to breka sie ne ba ye nkoso nti Opemsuo radio 104.7 me mamumo
ne tie